Attention TV esnie enkwantanan ebisa ana ede beto mo e mo fiefie ni bebi awo bia ebusia ende enkwantanan so ebisa ye hwe Mosaama asori ebi mu e kase mfiri nyame ebi mu so kase efiri nyame yenya sofo bako fi Mosaama asori abeka yensa e wo studio hanu se ya ni betwetwe enkomo mo bibia akwa aba e de ba Attention TV so on subscribe ya no subscribe e de amame o share na wasanso a share e de apem so o wasem bi se bi anadwuntwa na wagya e comment section ho e de amame ye bedi hu juma fefefe na me fast da kese enkoma University Foundation se da ne da osomasne e mame de enkwantanan ebisa e de ebeto amidi ene akosia sparkles mame twa me ho me ba meda Sophie edi Ebusia me da se paye se wenya bread twem me ma me twa me ho ede baye enkwantanan so ebisa enie na de ye kɔ asori mu ye ka se Mosaama ye sunsum sorry eno ntine dodo na eka wontirim anawa no ede kira mo afoforo se Mosaama asori de kamya ye se emfiri nyame koye se ya bosonsam efiri se ye hwa sunsum nyuma nko ana woye se okopie mu so asori de mu ho de ne omo ye kra de onkɔ asori wo hode ndia wiyembe showa kwa se wuwu otenanie enemu ye nya sofo bako kwa Mosaama owo kaswa tipa ayin tipa no dos mo Ghana mamu ha so na so si wo kaswa na wukọ breku Liberia camp wutu hosai na aye wo tipa junction ho ne petrol shop bi ana ebo ehye aye nya no e wode mu ha se ne na ebetwetwe nkomo ni din ya ne sofo SK Oche yene bajwe Mosaama ho nkomo Mosaama eye bosom anase efiri nyankopon esen na osom nete a enkrofo ema nipa ana Ghanafo ekasa Mosaama sowe no emfiri nyame difo ma kwaba ya me de na bibia boko de eche tumfo na doma buko Mosaama force Mosaama fo nyina hoye okay and ye hwe Mosaama Mosaama ye den na yenya sowe a friend Mosaama Christo Christo Church ana Disco Christo Church ele se ko jiye ni o nyagro Mosaama Disco Christo ese nim se disco se de ko jiye ni okay enti Mosaama Disco Christo Church okay ye be ko yenim na ya dwondwon ho kakra okay Mosaama ye asori okay na ebe wiase ache okay nti se wo hwe me a na che se Mosaama asor ne ye nipa nka ne nana nka nso ane enewo na eye asor nti na me ma beto a menya asofudie wo ma odi but ubisa asem bi se Mosaama nkrofo se efiri nyame na efiri nyame ewiase na ye wo mu no wo ye den ya obenya obi akwatia ewiase obi wo wa ompe no asem kra nso onya obi ka ne ho asem we na boti onim nyansa jimi wo se ompe ho asem onkofa asem bi ma no but obi ka ho asem a kire o describe wa kire nkrofo no we jo me oye jimi bote o Ghana onimhwe wo so wo ka se me de mama mani ayedin na mabɔ me bra na mayeye no nkrofo so ka we bayifo ne hye na ni ase no ne tie nya agro we bayifo we wona he we nipa ne atibia obenya asem okay aka fa ho na obi obeka ho asem bɔ ne bia ya obi a ono wa adwene ye baako ana ompe wasem Mosaama sore anya ma breso ne bae anya me maami abreso ne bae eye me nananom abreso ne bae na ebae a me makobi na mabe sofo wo mu nti ene meka na ni so na ne mrepem no ye beka Mosaama
Okay. Na sepa. Mosaama asɔre yɛn yaba kwasɛm no kyerɛ your constitution ne kyerɛ yɛn sɛ Mosaama asɔre efi Methodism. Okay. Nti mpanyinfo a wɔn te ase a wɔn ni Mosaama asɔre a wɔn tie asɛm a ne me no kan wɔn bɛhu baabi a me firi na baabi a me kɔ. Mosaama asɔre yɛn fiti prɛko ante. Ɛyɛ Methodist catechist bi ɛna nyame ɛde Mosaama asɔre dua ne so. Okay. Ɛna ɔteɛ. Yɛfrɛ no Kofi William Ejankapia. Kofi William Ejankapia. No yɛ Methodist catechist. Ɛwɔ apam. Okay. Nti asɔre ni mu no ɛna sunsum kan no na nka tete no wobɛkae sɛ yɛka sunsum sɛm no meka kyerɛ sɛ sunsum ha nka tete na Methodist Roman Apostolic ɔmo na na ɛwɔ hɔ asɔre bi te dɛ Zion asɔre ɔwɔ no na saa asɔre no na presby wɔn in the lessons some but Bible na ne aka na yɛkɔ but na wɔn nim sɛ Bible na ankasa no ɔyɛ sunsun nti wɔn nim sɛ Bible no yɛatwerɛ aba ne nea waka no ne yɛnka nti na Bible no wɔn mfa no sɛ wɔn ntake ne serious sɛ Bible no yɛ sunsun a nyame nti wɔn kɔ asɔre na wɔn to nnwom na wɔn bɔ mpaya na wɔn bɔ wɔn nsɛm na wɔn apɔn nti Methodist asɔre saa na te ekodu baabi na Nyankopɔn ka kyerɛ wɔn sɛ Methodist asɔre yɛ sunsun sɔre fisɛ me nyame a mo som no me yɛ sunsun nti sɛ mo hu sunsun kwan sunsun dwuma so na wɔn ma kwan because wɔn nim sɛ sunsumsɛm no yɛ abosomsɛm akɔnfoɔ saa tam na akɔnfoɔ enyuma no na yɛ sunsumsɛm nti na wɔn ka sɛ tete no na wɔn frɛ abosomsomfoɔ sɛ wiasefoɔ ana sunsumfoɔ na wɔn frɛ Christofoɔ sɛ eskufoɔ ɛsɛ mo mu sua deɛ yes Bible no saa na wɔn frɛ no nti bra Ejankapia yi sunsum ka kyerɛ Methodist for sɛ asɔre no yɛ sunsum sɛ wɔn yɛ no sunsum kwan so no na wɔn gye ntum na wɔn hu n'ani so no sunsum no bɛdwiri Ejankapia no ebɛdwiri ne sɛn sɛ yɛka sɛ biribia bɛdwiri wa ayɛ sɛ adeɛ bi abɛhyɛ wo mu adeɛ bi ne wa abɛtena adeɛ abɛyɛ permanent wɔ w'abrabom abɛdwiri wo so ate aseɛ example say obi nim nsanom na fe osua nsanom na ɛka no a mpɛnfo ka sɛ nsanom abɛdwiri no nsanom ne na abɛtena so ate ase ɔno ne sa no ɛden enti sunsum no bɛdwiri William Kofi Ejankapia ɛna Methodist for no mpɛnfo no ɔmo hwɛ ne a osi na ɔyɛ wa school so dem ɔsai ɔdensa kan wa wate apɔ ɔyɛ we ya wa yesi ɔyɛ we na fe ɔka tuntum na ɔkyɛ nkom ɔkyerɛ sit musawo na de na akɔ na yɛka catechist o Methodist ma na kyɛ so ɔyɛ panyin anya sɛ bia ɔyɛ asase ɔyɛ panyin pa na de na papa no ɛkwan a yɛkɔ asɔre ɔfa so ya ɛwɔ hɔ no ɛni asɔre no bɔ ebra because I say akonfosam akonfo na yɛ saa ɔn sɛ adwene bɔne ɛbɛba wɔ kuo mu abaakofo na de ba wo adwuma yɛ a wɔm sisie sɛ o boss be yi wadi a baakofo na de ba na nkrɔfo ne support akɔsukra yɛ kɔ adwuma ma wo kyerɛ no dodo yɛ nsa na akɔs me kra da na ade bi na ɔmo bɛka ɔmo adwene nti bra ɔbaako de saa adwene ba na onya supporters na brante no de ɔyɛ no ya sɔre na wɔyɛ nya kɔmfo na nti ɔmo start sɛ ɔmo tan nani
na ne onyame asoma ho so huntumi ya ne hwe nti na de no so press no nti omo kwa sori anu akofa do no na obogongongong Methodist so ye modern no wom okay no so da bi wo ba akofo de huntumi Methodist so ho da do wo mesey ya sori nti omo ne pepre ya no mpam ne free mu nti omo pam ne free mu no ena inuma na no ye ayaresa oyisa na nkomsa oye no na mpanyfo ne bi nso wo ma omani abranti we asmoke ade oye so no kre nti bra ye pam no nipa kakra di na chi okay na okote mpaibo no ono omo kwa nti okote mpaibo na mpaibo no no se omo bom mpaya adom no dwiri no menka ne sa adom sunsum no edwiri na ebe wura na iniama kese no ye abranti kwa namsi se yare bi wo bi so acha obom paye mana de ne sakana no wate apo osensu bom paye guso no de ama no obi onwo no wawo no afi niama no ja on se ai akwa bi bese bodamfo bi na kan sa abodam ahyase no ano ohye abodamfo frodi nti that time no sunsum ni bedwiri no no na ano ohye nti mpayfo no de o mani toto na sunsum dwuma no se ne oye ne na o de kwato edinsifo no akonfo na epe nti ama o ma dwena nkoso se nyame betuma ye nsenkyerene a etisa etechane a o mo dwene no ama o ma dwena nkoso o munim se nyame de esoro motion nti ama o mo pamo no na o mo pamo no no kote ne mpaibo ne mpaibo o ne nkrofo kakra ye o no ko nkakra fi na obi nwo oba na obompa ya no awo okay obi ne baby yare tefom oba no asori nti afi na dom beka ho because o ye manwa na wanya na obi aba na we na dom beka ho na dom beka ho nkakra fi ne mpaibo no ayeku enti ekrom wofo nso hu sene a oya no no mse no ya brante we ni nyuma no e makwan nti kure ya ne ntrem no mo pam no no ble minia tete for ombre o ena okobo ne pata okose nwurem nti okododo baabi aho no mo ya asore no nti Mosaama asore no na ya omo premier ye no okurum no mo me ye no wo kretia abem nti Mosaama asore no tete no omo di first start from the friend odoto ase asore odoto ase asore okay yeka odoto a eyewurem nwura ahaban ase awadodo na ahoma na meka ho asem wo pato a ahoma no ebua efokogu nnua no so a na agye so aikuntan e wo soro ase da wo nti se wote ase awia nhyew okay nti omo dodo ase saade na ase bete soro na ahoma na bua wo soro nti ase ne da wo nti ho na omo te na omo ye asore no na weti a na waba na bisade ode beba no na nyame aye weti a na waba na bisade ode beba no na nyame aye nti na akwankyere ne firi nyame ho so ate ase efiri nyame ho na eba di saa tam no na adifo no omo no so se ne okay enti afi ekwanim na asore no papa ya asore papa en Bible na fi onya adom to onya adom no na ba se afi de obete no asore nti ote asore no na akadin a ade beto so nti o mo trans no sesi kofi asore no agina hu na din be na de be frɛ no na ba se mo me nkwa awurade anim Mosaama fo na kwa awurade anim Mosaama asore ma na kwa awurade anim nti that means ye ko bom paye ye ko baabi akobom paye ye siesie baabi as altar bi wo baabi a ye ko bom paye nti o se mo me nkwa awurade anim ne ko bisa awurade din a ye mfa frɛ no ani Mosaama no nti o mo ko ye kasame aha
nti na o za ade bia eso sene wo no wo sha eturuturu so ate ana wuntumi nti Mosaama sore so sen oman Ghana Mosaama sore so sen oman Ghana nti nya de ayete ase na ade a onyankopon so de ama ono so nte ase yede yeah nti omukwa onyame nko bompa ya 7 days okay anya ya na ya pian yo ye kasa tam na difo na anya agro atiefo atie me omanyinyi na omuni Mosaama sore be didase nti ona message ni by say asore no yam friend Mosaama na disco ne very good asore no yam friend Mosaama nti Mosaama ene asore ne din nti afei asore ne koso na sunsum dwuma na nkrofo ye no na Mosaama asore na ye okay so atiase nti ye kasunsum sam ye hyenkom ni awonim ni aka ni awaye atwam dada bi ni aka wo emre bi a wusu akofa maame bi enam na maame ne nam na ofa no ne yemhye no nti oka sem bi sei eto abrabos na asem no na edi munya oni nti gye sem yesi ansana